Me say, Nyame say nka no kre. Me a born one. And no me phobia nko ntokwa. Na se me gidi nyina sha Adom Nyame mu. Mate say, she anyway, forget say. This year, yeni edane so. Wedding no, ye wedding no. Ombecha tickets, ewa brochi aba behwe. Wa ya nanso da ya da say wo obetumi aye se bi nipa. Na enam wo so. Na won ntwa won wani behwe bra. Amen. And into wa woni bi. Wa hiaw. Yes. Mesra osoro. Osoro Nhyira. Amen. Osoro. Eba wiye die. Amen. Na Yesu nankasa no. Or the senchirene and draw attention. Yes. Peter the senchirene draw attention. Yes. Paul the senchirene draw attention. Adam made the senchirene draw attention. Amen. Whoa! O senchirene say, "Dear." Amen. Na fako draw one. Amen. Suffer gina no wa boni nua suffer din no di natem no supano feudi fofie ko aboso kan ko magazine master ben e no boni nua master din e supano ko makoladwem store ben e na boni nua store foforo din e supano ko a doctor fo mu doctor ben e no boni nua doctor din e supano na bra Kristo somo enkura sesam ko mama mo nenda mo ate mo ahunu sabi obi a obodam ne dam asase no oye se oye doctor da mo ahunu obi a obodam a ne dam asase no oye ne ho se oye police da eje sofo nko ana so obi bodam a oye ne ho se osofo Nyama me no pe na ya adwuma akomo so ba o start say high fever obi anim say high fever ache ne yesi nsuo bi na afa no obekọ beba no wada ne komfo sara na te wo Ghana asofodi esusu mu emumma na emummema obi anyame afrew nyansa hene afrew na wasoma tie wa no ka se nyansa pe wo ka se mu ne de mesre Ghana eno nte na Ghana ban ese ankafo momia moa ye mu bebre ye nim sa nyame na afa wa ye dambo na ankafo ntomra ye mfaso enti bribia obi be pie se nyame na asoma no na obebo ne nuadin we mfiri nyame meme se wa bodam na Ghana ne ba wo mame edi abeye gidie nyinsa wa bosome nkron awo bodamfo anda se nyame we ebe bu nani agu na asam so ebe soma wo Ghana ni a abeyibo awudie mu na ofiri ba ya bodamu ni wona kotutu esra ni free ayo ne ho enti we mfiri nyame we ya okot we ya we abodam na dos wo memododo. God is not the author of confusion. God is the author of peace. Anunte Paul etu for say, why not accept the defeat and give peace the chance? Enti so that's any pie na wotumi boni nua ni pedin say nyame se we mfiri nyame we ye okot we ye mabe wata obi obeba san momfa abodam ani wanhwa no na say nipa nyina be hunu me nokora meyo e wo kasa me kente enche bia wonga tesan ombepa wo hontama enkremosum gidie ya bako 7 ebi bompa ya won pagya wansa ebi so bompa ya won yese obi atake obi da me hunu abodamfo somo a echen Kristo som ne kura dia wo beso hohom kontro ni dew ni bia hwe na obedane nachi opportunity once lost asa sa position no yankopon omfema obi montie obi baso yo sofo na ndi nanu ani nansa oda ne ho samba se afi no wasakra first no onyo sofo papa afi no yo sofo a oyaza me kire munyansa na ansa na obeyo sofo no ye wo conditions e ma obeyo sofo o tishifiri ho eba fambo a baby a
osakra ye ho na woka on say nya so opportunity ni biem anka ntesa anka Judas nkuwanwu na Judas wanya Yesu ho ankofa bosomo subambo ne kwa na nyawo Ghana sorry any asofu nyumam sofo tenase ano tenase Ghana sorry any asofu nyumam sofo na esi asore dan ana asore ma sofo na esi onu ani fie ana asore ma Ghana sorry Ghana asofu nyumam die na mayor mo ahunu bi da wo Ghana sorry anu nti ana me wa kwanya se Ghana sofo obeye niamo ho akire me Adom esa ne sa meka sabia sanchira ni di akire awawa ni ma di akire ti me pa metu me pa mekata me pa me yiwed ana bi hunu vision adofo me hunu me ho baabi kese pa bribia bi wo ho efuo tu be pray wo ho me kwan me ho se asade bribi petepete fam planted on the floor me Yesu moja yi ni ana entina ma adwene mu no asade menkan hye se ye no a na me san so me dwene ho se ade mu ya toto agu fam baabi ana me de afa ade a wo fam aka hye enti bra me hye no ana ma adwene twikosi so se ase baby eguguo no eho nyina ya from brom ase bibie yeye wo enti na ha ma adwene se de akura ni ase de aye bribie yeye wo ho enti na mene se de tie no di apede bebre wo ma adwene me gusu a me sha se ade de esem Yesu moja mame afi preko pe me nkosha Yesu moja dudo yegu fera fe mensha ase wahuru said chocolate nane a prekope ase nane ni nyina adane moja na adane Yesu moja no a adofo fritete abofo pa no be kire me de memfanya Yesu moja ewo Philadelphia asase yesu no me first time me hunu Yesu moja. Yes. The life. Yes. Hallelujah. Enti na ma confused kakra. Se na nkese se me de petin adnase me hye no wotuam. Ma confused because fit day one for pande mame no. Ti me frɛ no wine. Eje ma hye no won ensuom. Sa na ne pada ne sa eye moja na no me ka asem bi kire mo se na ono ankasa ne nkoya ne mfena no won hye nkom wi asenkire ne di akire Philadelphia de hye bia de bia wo hye wo Yesu moja no won suom enti obi ohokora ne nsampon kanda otwa no wo hye agu ade odofo pa mesrew pa chel ene mani so ade hura me hwe no me pese me hunu di awom the secret behind it eto pa na eto na wo pese wo ni Adom Nyame tentam wo ni Adom Nyame betentam amanemwie se wo be pese ni penyina be hunu sa ampa ono ni Kristo no video fa camera se yare fo ne so sensuo si ho Yesu moja pada no wo ne tentam no na fatu jide so anamo na ya dance na ye ko another level sadia wo pani bia sadia mimi hunu medie no biribia ye yie biribia tore biribia ya brom we ye Philadelphia Nyame ono ne alpha ono kra ne omega nanim na nachi fatu jide anamo bia ope na ye nhwe de beba powder no Yesu moja no Fani Adom Nyame tentam fa kasa kire wo yefo ne yanhwe nyinsen no style be fa so a unless me ma akwankire na mo me enlighten me nyane nyame hohoma atiwu mu wa wogidie emfa wo hallelujah mre bribia bi ekwanda ho fa bo dance bra me twan Philadelphia Adwa Gospel. Onyame yesha so. Wo ahene wo abrempoma.
ahobraseɛ nko a Nkɔmhyɛfo atorofo adifo atorofo deɛ moyɛ inyo mo anya yɛ bɛha mo nkɔmhyɛfo atorofo adifo atorofo deɛ moyɛ inyo mo anya yɛ bɛha mo nkɔmhyɛfo atorofo adifo atorofo deɛ moyɛ inyo mo anya yɛ bɛha mo nkɔmhyɛfo atorofo adifo atorofo deɛ moyɛ inyo mo anya yɛ bɛha mo Onyame se me nyɛ sɔfo until you ɔboa Onyame se me nyɛ sɔfo until you ɔboa si me num ɔbaa bi nofo until you ɔboa ɔmi nkɔdware obi yere until you ɔboa obi yere awudwa no yi until you ɔboa na mebusa sɛ nakɔsoa until you ɔboa Ona bɛhohoro ama no ana until you ɔboa Asɔfo deɛ moyɛ yɛ musuo until you Adifo ɔboa atorofo deɛ moyɛ yi nyɛ until you ɔboa Nkɔmhyɛfo atorofo adifo atorofo deɛ moyɛ yi nyɛ o mo anya yɛ bɛha mo nkɔmhyɛfo atorofo adifo atorofo deɛ moyɛ inyo mo anya yɛ bɛha mo mutu banza asɔfo mutu banza na asɔfo mutu banza munya deɛ moyɛ mutu banza na nahema se deɛ mutu moyɛ banza nyɛ asɔfo mutu banza aseɛ ne sɛ mutu banza deɛ moyɛ yi nyɛ mutu banza Nyame bɛba bɛto mo mutu banza temu ada no mutu banza Philadelphia Adoa Gospel Nyame ahyira soɔ wo ahene wo abrempɔma ahobraseɛ nko a abraseɛ nko a ahobraseɛ nko a